pra yebema directions no na also aba sorry fio ye nyina akunyame anim e wo mpabom na yebewie no minim se Kristo Yesu ebedi nkunim amaye amen Amen. Anwumre so ye toa asempa no so de amaw na ena anwumre asemo a ongonkon de amame se me ne oni hu nkomo na ye nyina ye nsua no matudin se mumu bi huna mane ana mane mompai Amen. Muni pa ben wo huna mane se nipa no e mompai hallelujah Amen. se yakase mpai bo a mpa bo kra ye de mpa bo ye nkitahudi a eda wo nipa ene wo nyankopon ntem esanse ye Kristofo nti ye kanko Kristofam enti nkitahudi a ya ne da onipa ne yofo ntem no ere ne yefe no mpai bo na se wo study Bible no na wo hwemu yie pa abere bia o hawo betu nipa bia no se obompa ya no onya danse so study Bible ni ya nipa bia o hawo bi to no na obompa ye bia no ohunu nsankyerani bi firi empire no oboye nim Sa. nti anwumre ma se matudi se mumu nipa ba no ohunu amane asa nipa no mompai Amen. hallelujah Amen. mi pe kunu mi nyabi oboko na ye kasa tenten Ai. be kasa sa twa kuma se bonti nso ahia enye kasa na de eku ne bawo Debi. nemom empabo mo na mo a ubetuo Correct. na wodi gidie be tae akire no eno na ekofa de wo pen de ayedai e de abrew dinano na Yakubu ngoma ne kasembi James chapter 5 verse number 13 kai no nko ama me na ye hwa sembi ho enti anwumre obi a wo hwe me Ghana Man TV so bia no masam ne se amane bia beto a bompae Aye. mfanye kasa mfanye nkomodie susu kire wo nsem kire nipa ebi se Onyankopon kan wona semu se yemfa ye dadwe ne ha nyina ntoro so ebi se oyo onyame a o chema no so abo antetia so se wodo anu tu nipa so a obedi uhwamo na wasa bu abam nipa de no Nipa de no. odi uhwamo a na wasa bu abam Powa bra usun. mena meka kire tu kwa na ya kasa Ai, tase. bare se wo ba Yesu nchai Yes. na se wa maniem wutimi sufe no wo empa bokwa so a oben senkyerene ama Amen. amen Amen. ka babu James chapter 5 verse 13. what say Dia sese wo yo na mane hunu ne ani tie mu. muntio Bible say ye Kristofo yi ana ye ginyame asem die Yes. de esese ye yo Amane hunu mu. ebra amane hunu bia beto yen Ani ani tie mu. anansa ebra ye wani giem Verse 13. hallelujah Amen. enti so wura mane mu a ye wo de ye abaya wura ho sempa se wosi wo ye Kristoni na bia wa mane aba Yes. o wa mane no ebia e abawo Ai. ebia kwawade bi kura awade akoye no watena wade ase be 10 years awo mai Bombay. ngumafo yi twawada pa Yam koda asem. onse wonom no woni nhia Share. ebi kura se wo boni bi nti na ma wo ne ma Ai. eso bi kura na ntisa Ntisa. se sa mane ni bi beto na wonya kokoduro ginam na wa mpa ogidie na wotimi ya mpa abofo a awurade ya no hye wonu munyam ana se woni gi a wienti robo a se na ni gi ba na wo ye ne ma bi ma ne tra ndi se woni gi a ese obompai se amane bi so beto a eno so ese obompai amen Amen. ka babu James chapter 5 verse 13. what say Wasimumu bi hunu mane ana. tio Bible say mumu di pani bi huna mane ana Mane mompaye. hallelujah Amen. wakani tiatia Yes. Simple. mumu bi huna mane ana Mane mompaye. amane no Bible kan gina ho mane ma bebre Yes. o kan brofo na o say affliction Yes. yare ya mane hunu Thank you. ahokyera ya mane hunu Reflection. ohia ya mane hunu Eka hunu bi. eka
amane hunu ka ho bi so ati ase sa adwuma saye amane hunu gye ma niam bebre ana Bible no ka ne tiatia kire ye se mumu piu na mane ana asase so aye tie ni Kristo a ye boni din no obi wo ye mu a ohuna mane ana mane mo mpaye ana ono asade solution na ma ye se masadi pare gadai wo mo mpaye na ye Kristo na ntimi mo mpaye da no da bi e Kristo ni o ntimi mo mpaye dura na joa ba ko no de ade akata ni wo tunkura mo obetuma tunkura mo sa na de ache we dura no pa o dina wache dura no pa o dina banku obi ko fufu ade ache so fufuru wo de tabu boss no hiti ne kwai wa san no nkruma kakra de atoso chunwa ga duro obi timi dia so dae osun ye ya boni tuo awo namo anko swade ye no ese o ma ne bre na ko bompae oh don't mind ade ache ni man banku bi no kan ya e bi kan ya no no de gunzu o de sija so no hiti ne kati kwai o na kro no Eso Kristo ni o. Ti da bia be share bia ro ha because to me bia free Nyankopon chere ne metena because on timi mo mpae. Yes, hwini ne mu. Bible say mumu bi huna mane ana. Mane mo mpae. Masadi pa ne mo mpae. O Kristo ni bompae. Untimi mo mpae. Njama woni ma sai ya na sai. Enti Nyankopon ya domo a kwasiada eba na wotwe. Empaboni nyina aba Wood Village. Thank you. The whole Ghana hold obi na ni kire. Yes. So far. Enti ba bia wo hwe bi firi bia no. Nyame ya duma kwasia da ba na wotwe bobo aho. Thank you. Enkasa me kwa awa. A person was di kwa anwa. Ti ba bia wo bia all the 16 regions of Ghana ha no. Ba bia wo hwe bi firi bia no. Wo na woni mu amane ne wo hawa edaw so. Sa. Ebi huna mane bawo. Ba. Say the nipa ni bi si brero. Nyasem ketwa. O kan fa bia enye obon ho modi bia se nko betima gye ne ho afiri o haw bia be to no suom na nso ntimi Emfa. if you say empire no ese nko yire ho bo na Onyankopon be boa no ntimi mo empire ti na Bible say mu bi huna mane ana sa ni pa ne mo empire amen enti na no abrantie bi bo empire na empire o boy no eyi ni fi amane abim First Chronicles chapter 4 verse number 9 ka se mbo mame ebia na wutie ma nwumrei abusua wo firi mu no ene ma nkoye wo abusua nim abusua bia wo de haw Sa. wo abusua bo na ko firi mu a eye ohia ena tie abusua nim Yes. ti nya wo ba to abusua nim se kim hu se wo be fra ohia ntoma sa de ho be si a chire wo wiase no Yes. nya san ketwa because ya duade a ene ya dua abusua nim but se de di ka wo ba ji Yesu di na wo ja bo no ye na wo start tumpa bo mu na mo a sa abusua nkodua no na Yesu di mo ja pai wo firim Thank you. dina man pa bo hu hia no hallelujah Amen. kai First Chronicles chapter 4 verse 9. ha Na Jabes nyan monyam sini nwanum nyina. muntio abrantie we Yes. ye fa de Jabes Jabes. na Jabes no o de obeka to aso Na Jabes nyan monyam sini nwanum nyina. kenkai Na ne na to ni din Jabes. ne maame abusua no a maame ne dam no abusua enko niam nko yi Nyama nkoyi. Over be free mu. Nyama nkreke. abusua no mu nyina maame no nua mema maame Jabes maame no Ai. onua mema no mu nyina a ye Jabes wo fa no no omu nyina bra bo nko yi Ampo asesa. o fa we nsa o fa we loto o fa we o nware eno one mawo o fa we chese we hye chese bra bone nko a Oyi. Baboko. eno o maame nua maanom nso o mo so bra nko yi Sisa bofo nko a. we bo sansa bra edu samobo a babasia paw maame pani bia 35 years bia 40 years na danger boniti say wa yabo ye fi kontina yabo say wa na o ha ko hesa de o si ya na nkwala bi gyina no eso pani mu Pani mu ba. ti maame ne study hu say ni nua mema no no obia ba wo ni bia no na bra bo ntima anya yi
ni nua ma no so ma omu ye nyina no obi ye ho ade bra ye yeah anu osa hu say Yabes nua mema no mo anase onua mpanifo di ka wo mo no wo mo so bra nkoyie panimo no wada no kwensani di odi na chiro so wa sansani ba ko kan so da bia ti wibes yasebo get to mine nkoyie ba ko so da bia onya case na ma mi na police station ti ma minister di hu say abusua na wadamu no niam nkoyie modern pa enti bra onyin say Yabes pa and I would have walk on because the entire would have walk on say or study who said the Tibiano. Yabes is over fast our problem no a debution mobi. I Bobby from movie. Tell my dear the woman ban. The mamma the yaw. Say yaw na Babu Cano, and yaw say a woman yaw about you. No mum na a yaw beer, my minute Tim and the ban of bra. About finding brew of Bushia, Yaba na tum. Master Bushana was an example. Obi ti bi din se kantam no wa kyere nka bere saa na abusua no wa bobo yedi omu nyina no no de kwose baabi ya ne kan sam bi se ya e ni pa bi se o mo boa brother ene ma nya kwasa o wo de me kan wo de bunkompo ko abusua no a ofiri mu no na de study eni pa bi a wo family ni mu de hweli na ejiro e bloodline wo de study efiri una na so na tete bra saa ba si wo fa so but ya sama make na say wutimi say ene de afa busua no ya busua bo na wura mu a e nua ba busua se wudi agora obobo dua sesi a ko atwene nti ma me ne hu say le ba no a wanyem no no abofa ne bebre because ono panimu ko ano enye yize ana mpanifo odi ka wo nyina so bre dina ya wura ho ka babu entu aso no wasai na ne na to ni din Yabes enti ma me ne wo abofa no pa and what two abofani di Yabes efri se me te ya na wo no ma me ne kan se me de yaw and na wo me bay nti me friend Yabes obu a bra wo bre wo wiase nyina nya bibia o ma me no wo je wa wo no o je wo ma me ya wo no no wa be papa wo se pa ohuna de bra wo pie ya pa wo se akoda wo ya wo ba no wo de nsunu ma bi ba ama busua na firi baabi omwo akoba bi papa ho no dum nsono ma no hospital no a ya do ko ya kwaji wa wo no midwife no je ma me ya wo no wa be papa wa be pa o si ana ma me so mpempa bo itoni bambo bia eti akoda no pie ya ro hu se akoda we ya wo ba no wo shatade bi a wo de be so aba ho an wo woro ye ana wo hye nkuguo de to bua awoye ana yesi san shabre di brawo wiase nyina no nya enya no fault wo ya change the destiny awo baabi a wo no nya di obi nkrabia na obi hyabere ahya no asoa no na ne di akomo obi bebre o wiase me say Bible say mo bi hu na mane ya na mane mo mpaye masadi pa no mo mpaye Kristo ni bo mpaye dura na jo a sori bo mpaye awia wo adwuma na onya kwa kakra bo mpaye driver ni a wutie me se wo batu ka no pa kwadwuma bompaye wa bia store na woton ade ade ba tia no pa mo ko digwa ma me no a woni ne boss ye no wonim niam a wo ye na na jo nti ya bompaye hallelujah amen ka babu First Chronicles chapter 4 verse 10 what's that na Yabes frɛ Israel nyankopɔn sɛ tio enti ma me ne to ne ba di Yabes efisɛ mete ya na wo no o de ya na wo no na Yabes frɛ Israel nyankopɔn sɛ owo Yabes wie ye no na Yabes started say onyini na nani firadie no o started say o study abusua na obepiem no adu ohun say ne wo fa wei ne bra nsi ne ye otuko akwa abrochie se okobo bra o mahu de ne board bae ene wo winsa wo bro papa o study wo say ne wo fa baako na wo kokofo kese a na nko betima didi ho obi ahu de ne jatom na kokko ni nyina hye apparent mi ampagya ho biem ne awerɛho nti ama ade kora bɔ no odadem o study wo say ne ma me nua baako a ye ne ma me nua no ɔno nso so wa wo nkwala fo obi an ko ne papa ana nkwala na wa wo mo so nkwala bɔne kwala bɔne ti Yabes wo de ni famu sa hu say baabi a obepie no wo pie nsanso no dise wa mana ni ammede a sɛ de onua no mpanifo abra bɔ ya no saa na ne de be no si da bi me mpene da me de betu anamo
hallelujah Amen. me se wo tie me nwumre problem bɛɛ na da so bunkompo ko habusua na wodam no o how bɛɛ na abronsanfo ahyehyɛ na busua no mu a ɛne ni pe di asie hunu saade no na tumpa bɔ ho na mo na obenya wogye amen Amen. enti ya be study ya hunu saade ma we nyina no ana o se da bi me de me kwa wurade nkyere ma kobɔ mpae na onyankopɔn no a otimi se saade ya nyama de eba no e bia no hu mɔbɔ na wasesa mabrabo Amen. ya be se fa ne kete ɛna odina ni kyerɛ asɔre fie so kobɔ mpae di bra ya be se koduru asɔre da mo wo sa ne kete wo bu nkotodwe pɛ ɛna opagya ne kyerɛ soro ɛna ofiri ne mpaabɔ na se kenkai Na Jabez fra Israel Nyankopɔn sɛ. nti hyia da mo hɔ ɛna Yabes frɛ Israel Nyankopɔn sɛ Awurade Nyankopɔn we. Awurade Nyankopɔn we Sanka wo hyira me. me Yabes sanka wo hyira me Na watera ma hyia mu. na nka watrɛ ma hyia Na mu wɔn nsa di m'akyi. na wama wo nsa adi m'akyi Na wamma bɔne bi a mɛyɛ me. na mabraba a mebɔ no asase so yi wama bɔne bi a mɛyɛ me a Na wamma yɛ bi a mɛka me a. na masetena metie yi wama mahunu yaw biara Ɛno nti a Awurade Nyankopɔn ma de ɔsrɛ nyinaa baeɛ. nipa no bi hunu ama ne o bi tia brabɔ mu yaw Papa. Ɛnyɛ easy. Ɛna fam. na na bisa mo ho asɛm bi sɛ wiase ya America Easy. wiase ya o ya no bisa mo ho sɛ ɛyɛ dan ne ɛwo akwara bi na wɔde ne padua nyinaa baayɛ Yes. na duru so wɔbɛkɔ wuo na ne padua no yɛsie fa na wɔda so te ase obi nwu yo ɛso yɛsie ne na baako yɛwo akwara bi ato ne din wɔ abusua no mu na kɔ asɔre fie na nwera akyekyere akwara yi akɔhyɛ nyame animuonyam sɛ Awurade aboa yɛ yɛwo aba kama ɛyɛ dɛn na akwara no tentoma wobɛhyia no wabɔ dam na wɔnam na wɔfa fam aduane di kɔdaa de no to yɛ nsa so pɛi o ahyɛ Awurade animuonyam ɛnɛ deɛ ɔfa fam aduane a ɛnna wɔdie me se asase wei so tumi bi adi ka wɔ ha ɛtiti nipa abrabɔ sɛ ɔte aseɛ enti saa tumi no ne nnwuma a wɔyɛ nti sɛ woyɛ nipa a Bible si wɔ amanneɛ ba a yɛabɔ mpaeɛ wɔntimi ammɔ mpaeɛ a nkukuo bɛdɔɔso nti yɛbɛsi wura asɔɔ dɛm hɔ no ane wɔbɔ mpaeɛ ka kyerɛ Awurade sɛ Awurade Nyankopɔn we sanka wo hyira me sanka wo hyira me na watera ma hyia mu na wɔtena mahyia mu na wama wo nsa di m'akyi na wɔma wo nsa adi m'akyi na wama bɔne bi a mɛyɛ me na woama bɔne bi a mɛyɛ me na wama yɛ bi a mɛka me na woama yaw bi a mɛka me a ɛno nti Awurade Nyankopɔn ma de ɔsrɛ nyinaa baeɛ tio Bible sɛ Onyankopɔn ma nsɛm no a Yabes bisaeɛ no Awurade ma no nyinaa baa mu yɛwɔ Wood Village yɛ program na ɛgega ɛna owura bi bae ɔbaa no so odifoɔ papa bi ahyɛ bɔ sɛ ɔde me ba wako bɛtu kwae ɛso mentene nka odifoɔ so owura ɛne ɛbrabɛde asɔ dɛ mu no yɛ mpaabɔ owura no fa ne kɛtɛ no ɔbae ɛne yɛ mpaabɔ no saa nti ɛwie no ɔkɔɔ ne kurom owura no so ɔkɔ duru yaa na papa no bɛfa ne ba no a ɔkaa sɛ ɔde ne bɛkɔ aburokyiri no papa no bɛfa ne ba no na ɔde ne kɔ aburokyiri no afei de ɔde ne ba no kɔduru yaa ankyɛ na papa no saa nya connection na wasa bɛfa ne ba baako asa aka ho na ɔde no so asa akɔ ɛsɛ ne ma mmienu ɛna kɔdu amɔ no ne ɛnso papa no so ɔbaa no ne ho kyere no a sɛ woka kyɛ ne sɛ ɔnkɔfa bɛɛ sɛ 1 billion mmra neɛmfa ɛnya kwantuo ma no ba a ɔnya sɛ sika no ma ɔno kora menyɛ sure sɛ ɔhu sɛ sika no bi da ɛnso mpabɔ mu tumi sɛ ɔte aseɛ na awura papa nim na adeɛ a ɔhyɛ ho bɔ no na ɔbɛdi so ama papa no nyana so wie Bible sɛ mo mu bi hu na mane anaa ma saa nipa no mɔ mpaeɛ Yabes hu na maneɛ ɛne ɔkɔbɔ mpaeɛ ɔbɔ mpaeɛ no nso Awurade hyɛ no animuonyam hyɛ aseɛ firi verse 9 no bra verse 9 wasae na Yabes nya animuonyam sini enti mpaabɔ no akyi no Onyankopɔn ma Yabes bɛnya animuonyam asene wɔ nnua no nyinaa because ɔno Yabes wɔanom wi na ɔnwea petition na wɔmfa nkurɔfoɔ yere na ɔnyɛ kurɔmfoɔ sɛ ɔte aseɛ brabɔnea na ɔnua no mu buo nyinaa no ɔno ɔnya bi nti ɔbɛnya animuonyam si ɔnua no nyinaa ɛna honam fɛ Onyankopɔn sa ne si yie wotie me ɔdwuma nyinaa nkɔ yie woyɛ adwuma na yɛ basaa brother bra saa mpaabɔ no bi gya no asɔ wɔ asase no soɔ no ɛyɛ gya kɔkɔɔ bi a adwuma bi a ɛnkɔ yie biara no Yesu otumi sɛ osiesie adwuma no ka bɔm na ɔde saa de hyɛ wo nsɛm adeɛ baako pɛ na aka sɛ nyame yɛ adom akɔsia da ɛbɛ yi na wɔtweɛ
30th November obami eshi asori fio yes oyamo tumi o amen program ba kono de giga na ye no obabi ba mpa boni bi na jumadi no koso sa o ti hwil mu adi for bomb pa man sa no asode okay talkai so dem no ye wo kontire batire and your friend say power we nya sise ho pero ba huni no obabi asise ho obabu ha wasi mi be yi fibroid na akopɛ na ntwinam opɛ na ntwinam a wo pɛ sudi so ati ase to pɛ sudi no a na wɔde afra na ntwinam no na wo mana yedi kan twitwa ne keten saa na wɔde agu oba na mu asem no ahyɛ fibroid no ai akyekere ne saa no de hyɛ oba na mu asem no wo sa ma ne hyɛ white wo ba na kɔtena se dia so no koso saa bo so afra oba no no odi ka hye nkombi mehu so obai omuninsa no akeka ne saa no ba no so akan odifo ebi kura ba busumi ne mu minsa da ana busumi mi nie minsa bo mai to ho anu aka kire oba ne se fa wonsa eto oba no so no oba ne sa to so ne sa to so a e be ka so odifo to onye no ma oba ne sa to na o de office pin ba kwa hye oba ne nsem no mama no asofo ne bi do mo sa be guso jomo ye bompa no de ade na wo oyinim na ntwinam ni na emoja na status ne ba it is say white nti woni bo so pa wo say assembly asi woni je we ye finish sha honkom hallelujah ayen shisha honkom anu ma shisha ene ya afa ne apaja sofo yes planting we saw them onya shisha ho asem empabo ne mu da ho wonnie ne ye bompa yes afa na be take it ena beje card ena odi fo bi show office na gise ukosi secretary bi so ansana wako hu prophet we nya sa de no uba mpabo no ye nyina na ye kwawura de anim die bompa ye no so ti ase na nkonkon no so ye wo adwuma enti de ode ba ye wo hawo no na onyame afa no tumi so no be ye afi wo no wo nya so wie amen enti me to nsa fro obi a wotie be say kwasiada ebe na wotwe eye Sokoban Wood Village Bola Junction oti hona mpabo ne baso na mba na da TV no so no chiro na efre na yebe ma directions a wo de baba sorry fio na oso be wura mpabo num na minim se onyankopon a oboss ro ni asase na di 2 minutes da so ya adwuma no obayen senchani ama amen amen afi famiko First Chronicles chapter 20 verse number 1 na ye hwase bi wo adwumere masam ne se mumu bi huna mane ana asani pa no emompai o ha ne mane bi da usu bia no odofo ayem pabon kwa na ebetimi ayi wa free sa mane anim tienie o ha bi atu bia no empabon kwa na ebetimi ayi wa free sa o ha no abeto osu anim enti se wo hunu wa mane no ha dia de make cho se enaso yem pabofo na onyankopon be oboafo amen amen ka Bible Second Chronicles chapter 20 verse number 1 what say was your tamfo no ba kinkai na ba se no akire no tio e ba se no akire no mu abufo amonfo mayonfo omu binom any binom e ba Yehoshaphat nchen omu aboabo mu hono yedan e ba Jehoshaphat nchen se woni ne beko hallelujah amen obi tie mi o ha obi aboabo no aba so ena no bi ba Job nchen da ko pew ena ne niam nyina fi nsa sa ebi se na ko we ba ya obo amane no na no see ya na foforo so aba we ya no see ya na foforo so aba it within 5 minutes na Job niam owo wi ase nyina na free nsa so pepe ni amane ba na to we oba na wutie me oba bia ba wu bia na kola na wu anya kwa wo e tumi bi na sori se wo ompere ma wase nkyere da ndi se wa nyam pabofo no wan hia Nyankopon nipa bi no wan breki sa case na mfiri so a obetena saase we so anyini ababrewa amya siew nya de abanya baba kokora woda dabi nya oba tu da hallelujah amen obi tie me we ya bema we ya driver ni ka bia be so bia na overheat ka mo kwa mo na overheat oropa lances 25 famano ade achi an ka be overheat ami aji ka no finish sasa inye because one sasa bi diwati so ati ase it wo de ka ne ya juma no pa
na dua nwa na pakia na bronsanfo so de ye adwuma na jo omo lodu a no bi ko bani omo lodu a no ko ni je omo lodu a no ko what say Côte d'Ivoire also the kind of bottle draw o kuma se omo so de ye adwuma ko inje ene what say Wagadugu no omo ni twibim ko ya channel pana be train mu a uspaki ya na yuba hit akira bia ni jika na funzam afi ne komodo hallelujah amen papa driver 30th November because the other na otwe pack card this one bram pabo thank you hallelujah amen yo obo okura asasi so obaye no abrunsanfo hada de kabia yire no mena me ka kire wo sunsumu ne ma koso ntina bible ka say enye ne honam ni moja na ire ananya ye ne mpaninie ani tumidie ewiase suma tumfo ani ahomone e wo soro omo ye tumi amu ho den a wo mo sori tie ni pa brabo disa wanye ni pa ba mpa bofo a me so ba tena sasi so wo ba bo bra bia bi sadi ope but omo ma woni huna de pa da na dia kowo yes o bompai wo ya be ma ntimi nware adantia oba bia oni be hia bia no acha ye afe yes o ba de ja hoko yo be bu asa no moy no ntimi nware wo no pa yenya ifroma ne ne acha kura ya fe oba be sa ne mako na wo ye be ma na se wo be ma no oba ne kaso gya odi a bla ne man koyo ne man koyi se be ma pa na oba hu anim sa osmi ne wo jai era binye be ma ne kache oba se me jaw so ati ase o ma me ho no sa ne ma we de wo be ma no oba hu anim sa osmi ne wo jai o si akunyam no obo ne prepre masa eni ma bi di wati o di se wa man pa bo no na onyankopon nyina ne tumi so am pa bo sa tumi no amfi wati a ebe ya din se wo betima nya yiri awade yo bebo so asa no moy no ku bi obenya bia no mo pa no nti wa wade mema be se 9 num onum omunya no awade na gu ona obi obo wade ni bia so ne be wo ne nkora no bodo so ne ma wo bia se hallelujah amen nti nipa bi bo mo se omo ba Jehoshaphat so ene na dokon verse number 2 what say na wakati Jehoshaphat se nti enipa bi bo Jehoshaphat amaniyo say Edom kese bi firi punu aja Edom kese bi firi punu aja omo firi Edom repaw so hallelujah amen abrantia wutia ba nyumra ye o haw kese bi bo amaniye kese bi akukuru firi apoya eba asa wanya mpabofo a ebeba ba tu wo kwam ababa wutia ba nyumra o haw kese bi akukuru eba wade anim o haw bi akukuru eba ojumanim o ha bia kukura eba eba wa braba wo bom se wanya mpabofo a eba kaw ne amato agu eba mo wabere ho adoso hallelujah amen na obesi apini sa bubro na so nyagefo ntina nwumrei masamene se mumu bi huna mane ana mane mo bae ara na wo ye nipa ti wiase na ne ma nkoye ma na wo se wo gi Yesu di na wo ti mo bae na Kristo ni pa asam to no a ebe wi ase no kura snap no okoduro so abo se mi ko hem shebire mi ko busa afon kwan ko jina nzuzo o ma bronsanfo na dusu nkuni won timi ambon pae wo ha bedoso hallelujah amen kinga wo say na wakati Jehoshaphat se into bo Jehoshaphat amane se Edom kese bi firi punu aja paw so Edom kese bi firi punu aja amo ba so na hwe na hwe wo hasa so ntama aha a ene yangidi kinga verse number 3 wanim anu nti Jehoshaphat suroi ebre bebo Jehoshaphat amane se atamfo bi aboabo bo hono firi puaja omo ba ne so no o se Jehoshaphat dey wo suroi wo de nani to awrade hwehwe so but wa mo haw no wa muna ba mo Jehoshaphat ankasa wa mo ba de am dwane wo nwane o yere wo de nani to awrade hwehwe so wo de nani to awurade hwehwe so ndu hawe na to won fo ni to awurade ntina nyame ya doma kwasiare we na odwade e ba awurade easy yes ono so asiesie no aboaboa no se obi a wodi gidie beba na nemu bia no se de wo haw tie bia wo fa nko biam this one tie futu so onya ba wura mpabo no ne tufo na so bra wo ho ase na wo tie futuo na kwanche bia ho konkore ma bia wo so ba wi masa me ka kire wo se mi wonyame no me kasa onyankopon tumi asode no ano odene no shit yam pabo sa kosiada ana
ababa obi ba ho nya kidney problem na mpabo no koso ana prophet ko fa oba no sabre altar ne nya ntotas nti futuro no a na altar no so na no ono de anote ono kakra fry ono de sra oba no ne mfe sa en wo so oba no bompa mo oba no unim say oba no sa ko ya okocha kibiem no doctor fo ne say ni kidney no ayeye ana aside say akwala foforo de na jeso mo ntiase ayo mo anwa ade asay no ade asay yo Nyankopon tumi na say adwuma no e wa sori fi na ekosiara hallelujah amen maami bi ne nan ensuo be ginam ana ne nan ne pro doctor so obetwa yes one ne naba ana obi kire de say omra mpabo no bai ye mpabo sa na prophet ko fa yes ana kwancha nkonko de man no wo ye ma oba no ana oto mpabo so man wunim say maami no kura shebo say se ne nan no kwa doctor for so imagine 60,000 Ghana cedis 600 million says can no be bra so a prophet bompa mo bai sa maame ne na no afedi nsuo no agira mu ntia doctor fo nso betwa no so no nyina we na na hode ba mu a maame ne ko I'm talking about the power from above so ti ase we nya say ya hihya ho na ya ka ho ya ka samu a so ti ase asia e de ani ahunu ya dansefo yes nti meme ni bia meka enti wo how bia da usu bia no Nyankopon ya do mu a kwasiada ebe na wotwe me si Jehoshaphat se ordinary to awurade hwehwe so de a wonso fo de to awurade hwehwe so na bra pabo de bi na hwede Onyankopon be wa brabo amen kababo verse mate what say anu ti Jehoshaphat suroi ndi Jehoshaphat suroi no ordinary to awurade hwehwe so anu ordinary to awurade hwehwe so na wo paye boadadie yutamu na fe Jehoshaphat pai ebuadadie yuta nyina enti mpabo ebuadadie ye ni abere nti mpabo wo ba we nya banku asam wo yesa no pa no mapa fa baabi akoto wa chadi amen na me de ba nya no a o ba no empty ye nyina ne ye be kabom so ati ase ne asuafo twadi ampo Nyankopon se ono ankasa nsan firi tumi mu so ati ase na o ma burumu bofo bi me nsanchene bi madodo a e ba be wura sa program ni mu nti ntrafie e mo bia mfa bibie nada enkasa baabi a wo no kwa wa orofo baabi a no kwa wa so unya moni brenko aso baba obetimi aba ba de nkai na amen kababo na Juda popo wo ho ano Juda boabo wo ano so ba hwehwe awurade wade sa mo ba hwehwe awurade wade na Juda nkuro nyina mu Juda nkuro nyina mu ado free ba so ba hwehwe awurade ano mo nyina free ba so ba hwehwe awurade na Jehoshaphat sori tina Juda mu enti hona Jehoshaphat sori tina Juda mu awo awurade Nyankopon fie awurade fie na benga foforo no anim na benga foforo no anim no ka se ano ka se awurade ye Nyankopon janum Nyankopon nya woni Nyankopon wo soro enya woni Nyankopon wo soro na wona wotia manama hinia nyina so wa na wodia mama hinia nyina so na wonsam na tumi ni maniye wo asoro Nyankopon sam na tumi ene maniye wo na wo bie ni wo betuma gira wanim na woni pa bie ni wo betuma gira awurade anim enya woni ye Nyankopon awurade so ba ko ma wa wan ni baifo wan ni adamoni wan ni nkabiriche wan ni babonsam wan ni se obetime sedi awurade se obaya ma no kwai wan bie ni ho nobody na Jehoshaphat kan yes so bie ni wo betime dai wasi awurade Nyankopon awurade Nyankopon anya woni Nyankopon wo soro wo Nyankopon wo soro na wana wotia manama nyina wona dia mama nyina henie so wonsam na tumi ni maniye wo wonsam na tumi ni maniye wo obie timi ngira wanim obia ntumi nyina wanim anya woni ye ajanum Nyankopon na enya woni ye ajanum Nyankopon a wotu asase so fo firi wona wotu asase we so fo wona pamom fra asase we so na wote ma wodofo na dia asase ma wodofo Abraham asefo se wonni so da no se wonni so da na wotena so na Abraham asefo ne tena so na wosi wo kronkron bia wo so eno mo sisi so da wo so na wo ma wodi wo so na omo pagya awurade din wa asase ne so se boni bi afna bi temu ana yare dom atamu ana so yare dom se komi ba yen so a se kom kase bi ba yen so a ni e baba tire fie ya nim na se baba wura so da yi mu ni e koto woni mu a ni e ba koto woni mu a efrise wudi wo fie yi mu wudi na da fie yi so na ya fie ya mani hunu mu esu afra mo hallelujah amen na ye be free ya mani mu esu afra wurade na ye oh nti na me ya do mu a kwasi ada ba na wotwe ye kosu afra Nyankopon
akwantuo ba ko pese otuo be se the connection man for say do sika wa chia bere pa de ka to akura de ayi South Africa de ko ja osie wo so ko lende oni ba so na wo si South Africa free visa de ni hallelujah amen obi ani ba no so ni akoja ne Nigeria yesu ka do ko si Libya and wa bokasa brother me say asase we so Bible say mumu nipa ben wo huna mane masa nipa ne mo mpaye the problem be that so bia no I mpabo nti nyame ya domo a kwasi ada bai for richa sorry fio na ye nyina ye nwura empabom na empabo no a ye wura mu no onyankopon be ye nsenchene ama e bia na wo babi abana wo no sesei o ha bia betena kwala no so onti ase fa no ebra mpabo ni bi ebre bia ko bi ba mpabo ana prophet ko fa no ana si wei o pese wo jai num so ntimi nyai tem fa no ko abontene fa anonte oil ni bi engu ni katrama so ani yede ne ko ne oil ni bi gu abrante ne katrama so ani e bompai man efri sabran ba pemle abrante ne fa wi nye dai an kana no biam we enye tamia wo enye tamia wo eye Jesus to me no ana ye sansan chana ma abrante no ababa wo ya me kasa ne kidney esa yes aye ye no enye habai bia wo enye banche habai eye Yesu Kristo to me no ana sori be adwuma bi ma no ti say to me no ana me ka kire wo say kwasia da ba na wo twe asama no muso kase be wuram bi wo ha oni amane bi da so biara e benya na wiye Body of Yanti, I said, Kinkai, verse of my tank. What's I? Nafe, I'm on for, and more before, any see a bepa, one my Israel quine, one my Israel for quine, no one for one, no one for one, a bravo free Mizimas, a brother Israel free Mizimu Baron, with that tie, not a mum, no one, what done if you want, I'm done if he's now, now one say one, a man say one, share, the audience try and can say, the audience try and can say, what boy and say, what but you through a jump on the other. One basa fedi asase awurade de amaye no on betu afi so ye nyankopon wo mu atan e tu mu atan na ye ni tumi a ye de betina dombe ye ni tumi o ye tie ye ni tumi bia tumi ni awurade dia tumi no ayo nyankopon dia na e wo ho a na wa yi di ope wo de ahode ama no wo fa no so adwuma nti ebrewe ya ewo mu e ye bremu wo pe power ni nyina say Sokoba wood village hona engine kesi ni sie duro bia nka dem hallelujah me say o baba bia engine kesi ni sie brother for ni ja sorry for na for be hade oba bi ba mpabo awo no de ba wase opese wo ba ye de ye mpabo sa o prophet ye de hare ma no onyam onyem ya no ko bo ba kwa mane ena ono so ba obanyem ye onso nyem no ko fo bi ba e ena so banyem ye no so ko fa de otoso 4 ena so abanyem ena so ono so ko fa de otoso 5 for ba wanyem ena sese de otoso sese nso aba no so ne yem baabo e nya fe na betuto prayer material e yem paabo eni adade e ti e kra do se awurade mfa so mfa ye nya dwuma no ise we yedika soja no ho ana odifo asa to nsa frɛ mpanifo bi a omo so di adom ba dom so enti ya charge ne guo ndi so de ani bre pa ne ahobrase e be wura sampa bo mu a orofo minim de ye wo hawo a ɛda so a Yesu ntimi nyimfiri so timi de anwumre masam a meka ne sɛ amane bia ohu bia no ɛyɛ mpaibo onyankopɔn ti ase kai eba na we antu aso no wasai na yendie yenim die yenyo yeni tumi yeni die yenyo na wonko ne yeni da wo so ɛyɛ wo awurade nko a ne yeni da wo so verse matati to say na David bompae ɔse awurade mema mani suma kyerɛ mepɔ ɛhe na memu afiri beba ono no asa yi ano sɛ memu afiri awurade a wɔyɛ wɔ soro ne asase yɛfo yes nti how be da wo so bia no fo ne tu awurade so medi ka kyerɛ wo mesi watwe wɔ na sɛmu sɛ yɛmfe ɛdadwe ne hawo nyina ntoro so na wɔnyame ɔdwen yɛ ho ɔno wɔkyɛ na aboa wo so no nya bia di ne bia so ntati aso fo ne tuni paso o ni para sani mesi obobu abam no asa diu hamo ukwa na kasa ni para sani no yes hallelujah amen eni pa ne timi ye nyankopɔn bɔne nyame te wasa
was ma nu me ho say ye ni power asase we so na eye me ya e wo makoma human beings very dangerous. Hallelujah. Amen. Onu na kwaba na so onu na se wo ase. Thank you. Onu na kwaba na so dwere bone wo ho obenya na kwani ma gu ase. Hallelujah. Amen. Kai verse 13. What say? Jehoshaphat mpa botie. Kinka bi enko. Na Juda nyina betinentina Awurade ani. Jafe Juda nyina betinentina Awurade ani. Woni wo mo manketoa. Omo ni wo mo manketoa. Ane wo yire nom. Wo yire nom. Ane wo mo ma. Ane wo ma. Na Matia ba. Na Matia ba. Zakaria ba. Ane Zakaria ba. Yehasiel ba. Yehasiel ba. Ya wo ye Lewi nia wo firi Asafu mamu. Wo ye Lewi ba wo firi Asafu mamu. Awurade wo ho mpa ne so. Onkonko tu bi ba branti ale so. Awo pedwa ni mu. Awo pedwa ni nyina mu. Na wo ka se. Ane wo sori nyina ka se. Juda nyina. Juda nyina. Ane Jerusalem. Ane Jerusalem. Ane ohini Jehoshaphat. Ane ohini Jehoshaphat. Muntie me. Obi antie me. Sadi Awurade Nyankopɔn sie nie. Sadi Awurade Nyankopɔn sie nie. Mudie. Munsuro. Mamuzuro. Na mama makomantu. Obi amana komantu. Ewo dom bebre yanim. Ewo edom bebre ya ebe yanim. Na osano. Na efise okon no. Enyemo na mo beko. Hallelujah. Amen. Na yehwan na beko. Onyankopɔn. Eyo Nyankopɔn na beko ko ama o. Sanetie. To Nyankopɔn ka kire Moses say, Moses ka kire Israel fo ne say munye kom. Na me awurade ko ama. How be na dawo so rofo. Amane be na dawo so. O da no obi no abada. Brampa boni boate. Wiase bibie no ho ya che sa de no. To wo kura wo kunu bu a wo yire. Na ba mai o che so nye wo ho ade. Da no abetwi wo. Na wo da wo hu an wo botra wo kunu. No wo be da. Obi wo yire ni ya botra ni yire ni ye na be da. Ya sa kitu wo. Sa. Ade ba che o ba so ade no na ni ma ya basa. Sa spiritual marriage no se bi hawa brampa boni bi. Now you go pon nya to me so ti ase na won break sa de no because so tie me a tie me say o da na say obi no be da sa de na nyo e bre abrabase e ma abrabo ntimi nkoranim nti say wo sa problem no a e kwa bia ma nyame yadom a kwasi ada be na otwe bra be wura mpa bonum na onyankopon fa ne tumi enya wo ho nsankyerene so ti ase na enema bia bonsan pese o de soawa aye ne soa na ama ukomu buo no awurade asuawo amonya ogier fa hodie obade kai na kai e bada we verse 17 what say o se enyamo de e ko no nyamo de a samu beko tina ko na munyina wo de mo kwa mo gira ho mo nshawurade ankwaje na mo nshawurade ankwaje wo no Juda ni Jerusalem munsuro ma obi ansuro na wakomantu ma obi akomantu o china mo mfro na mo kosia talfo no awurade betim wachi verse 18 what say ana Jehoshaphat koto ye e hona Jehoshaphat koto ye wadi na nimbutu fo en wadi na nimbutu fo Juda ni Jerusalem fo nyina na Juda ni Jerusalem fo nyina obi a hwehwe ase wa awurade anu na wosori awurade na wosori awurade na Lewifo a wofiri Kehat fo mamu afe Lewifo a wofiri Kehat fo mamu no Tora fo mamu no wosori se wosori se wadi ne kese pa wodi ne kese pa Israel Nyankopon aye na wosori anopo tututu na wosori anopo tututu no fredi ko teku asere so omo ko teku asere so na won fredie no ebra wo mu fredie no Jehoshaphat ena Jehoshaphat gina ye no ka se en wo ka kira won se Juda ni Jerusalem fo muntie me munye awurade Nyankopon ni number 1 obi a wotie bibia no ji Nyankopon di na mo betim na wo ji Nyankopon di a awurade be mu atintim na munye na tifo ye je so bianu adifo a mo ya kronkrofo anya kronfo no wasam na meka nya kronfo na meka mo wasam difo timi nshana kono so ai semba so sa no mo wasam na meka de wo meka difo a wo mo ya kronkrofo a wo mo pa mo ho achi so ti ase so wo ni Nyankopon be nante na wo Nyankopon so di wo mo ye adwuma ewe brem me say furniture sorry fio yo Kumasi Sokoba Wood Village Bola Junction uti ukwara bia ye mpabo kase na mom kwasi ada be na wotwe de eye masofa mpabo a eye mpabo kase a ene ye yatwato wa fi mu ye nye mpabo anwie ensa nye mpabo kase bia bia nti mpabo ntwa ti so nko bia wo hye bi fi bia no enkase kwawa number na da TV no so no me se wo de fa number na frɛ problem be na da so tuana mo na bra Onyankopon pega na basa kase no o de yense nche ne wasase no so nti betiatia jakokɔ no mu bi
na nso nya oje kai e ba na we entu aso no wasai Juda ni Jerusalem fo muntie me munye urade Nyankopɔn ni na mubetim na munya difo ni na mubedi ye o mani tu agina ana o mani tu agina na woyi adwontofo na oyi adwontofo obetu urade dwom no wayi no aye a o tu urade dwom yi no aye ahokeka kurunkurun na ofradie no oti wona wo mia no ani oti wona wo mia no ni no kan se ana o kan se munna urade ase na woye na to e wota na to e hoda ko verse number 22 na bra wo fira tonto na ye bra wo fira tonto na ye na se no awurade ma tafo pa amonfo ha na awurade tie mpabo no mpabo na Josephat mo boy ha na awurade tie o se awurade ma tafo e dai eba amonfo no no abofo atamfo no a na o mepe Josephat ase ho no e bra Josephat ne o man ko awurade ne mo mpabo mu no Onyankopɔn ma tumi bi firi soro e ba ye adwuma na ma Josephat o man obi anfa ba obi anfa bo atamfo no akunkum wo me say di oso no be di asie no so obenya botira ma ho na mpabo we ba be wuram bia ho awurade be kananim sa di oso mpre ma anwo no so ba be wuram mpabo bia awurade be guna nimu ase di osi akwantu no wo wa we aboa gusu sa o man tu bia no onyam be guna nimu ase ama so afu brain bi ya ka ni so be tu anamo na so be wuram mpabo no me de masemosi awurade Nyankopɔn hu yamabo awurade nkaye amana samontraye mu awurade Nyankopɔn tie ya mpabo na ensie ye Yesu di mo shine na amen oso ne asa siru papa de wase o ne asema wo dia fo akoa so abra o man ose wan na how na mane da wo so yembo mpaye ele nim se awurade wo yempabo tiefo sa te menu so na won ko a no ma wo nya be hyiemu a yes chene if a gf atafo sem awurade kai no dom do me show me share di muti amen yo yeda Nyankopɔn asese ye the preach no aba na wie nti ye be fa frefo kakra nti number no eda TV na se ebo ana munya fa nto munya fa studio na malen to MC afo ye pa mo che mo fa number no tusuma ye na ebia no bi peso fra onso wafre na obadwumadie no so bi True Faith Church International I was Sokobai Wood Village Bola Junction uti ho ne wa ye di adwuma ukuada bia mpa bokese a ye ne nyame mahyiam na ye bompae ifiada bia ye watch night ihyiam anadwu bia bonundu a ye bomwa kopim no mensa ahomache no ye memeda fo nti homeda bia ye asore nti asempa ye kan se wagye adi nso a obetumi aba ye do be consume ko bossu na enu nyina som Kristo se wo pese wo bampa bo nso a namba no ID card tu dwa no na ofa namba no ewia e bese abobɔ namba no biem wo fra ye be kire oba bia wo na so aba na enu nyina bompa ukuada we no ukuada bia na ebo nko sia da we obi abala no so hello good evening hello hello good evening hello good evening hello but you didn't baby akasa free but you friend me David make us free no friend region yo I didn't shamo pa ne asempa ne any mo de amai nyami shira so pa David da se pa oswa ne hega na TV oswa ne hega na TV nyami shira obi abasu bi mana hello oguswa ya twese oso be friend oba dwumadi so hello good evening good evening Pacho din baby akasa free ya mpacha fe from guest me free Tichima yo minu anti o and me da machine mafuti se mamodi amae yo siri futu funya ko se mo aye na mini na so yo na bi mi mi timienya adumo nanim na o se da bempa na program no soko bande na everba so no program no baso kosi ada be na otwe 30th November kosi ada twatwo okura o sa abuso ni funya ko be boya na ya ba bi o Tichima fo nyina momda na yenko radio ni boy bibia be kama okay ya mi shira
Already empire so good boy and get me about it. Yametiase, maybe I become my everyone. Yo, I mean, come. Hello. Good evening. Actually, maybe I can say free. Actually, I'm Yo, you. If I show yo. Papa, by me or problem, me could come and only of the soldier. Timmy, your power, Coswa TV. No, if we are in a studio lines, refuse wa. We the number number to no for number. If we are no frame, we fly bidding come away. Yo, I mean to be a come away. Okay. Hello. Good evening. Yeah, we did maybe a casa free. Techima inti one last caller. Acho, manyo fear adiasa. Bacho manyo fear adiasa no. Bacho via ba no ko timinya payo. Di nyame adomo a fa number no program no bra bi. E do be kwa radio no ye wiem pa bo no a yakofo mo bie kwa mo awade wate. Ye fa last caller. Di wa odi ka fe no misro fa number no ye wi a no afre e kompa e konya mi ani mo bia be kama. Hello, good evening. Okay. Hello, good evening. Hello. Hello. Antianka. Hello. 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 Good evening. Good evening. Udini baby Akasafi. Hello. Good evening. Udini baby Akasafi. Good evening. Yeah, ya Joso. Pacho se boko de. Bacho boko na so e. Pacho no Mamponte. Mamponte yo yentio. Yentio. Yo. Ya de ofragma die no ebesia. Nti se na midi ka aka na nyame ya adomo a Sokoba Wood Village. Bola Janshi woti True Faith Church International wo ana moti enken. Brother nwumre bia bo 7 pepepa e baga na man TV so e de urade asembrew. Nti nyame ya adomo a brother ebe so ya asafo video to a de tie nyankopon asem. Kuoda ebe eye mpaebo e wo asori fio. Nti number no a eda TV no so no 0245 272881 fa sa number no kuoda ebe brampabo ni bi ofra ye be ma directions a o de be ba sorry fio na ye nu nyina kwawrade anim e wo empabom na program kese no a ye di ka bo ho promo kire wo no kwasiada ebe na wotwe 30th November ene kwasiada twatwo wo sa abusumi wem na mpabo no hyase 7 days hyase kwasiada ye be wie memenda nti 60 regions na wo Ghana ha nyina ba bia wo hwe firi bia tro sa number we na onsu tu ana mo be wura mpabo no bi na wo ha no amane bi e da so no ye be wie mpabo no onsu be hu nyankopon animunyam di fa announcement tu bia na fi ye fa gmedin ma na be adofo no me pamcho ene ye wo dwuma ko bi a mo so ya sema ene de ensempa no bremo eye Classic American Stores obebu say Classic American Stores kwa one hemfo ye kan Classic American Stores a eye dwuma ko bi a omoton eye emma enkoda ene emema entade eye eba perfumes eba mema jeans and trousers are all kinds of jeans and trousers beyond so what do need to Classic American Stores so abenya bi so also na eba emma honiema eba jewelries earrings bangles rings eba women lace fabrics ni nyina so upe bia wo sabetimi akabi wo Classic American Stores eba nkwala honiema say ye che ade bia de ehu bia no odi wani che Classic American Stores a onsabe ka ni nyina bi say ye perfume ade a odi gu ho a ebetu hwama nipa nyina hu so ene de wafa ho pa odi wani che Classic American Stores onsabe tima ka ni nyina obi bebu say na hemfa na say adwuma koyi omo obo eye Kumase ha eye Atenga Junction ana omo sanso wo ahojo ana afenso omo sanso wo Kurofrom ana afenso enche kro omo de
mu dwuma ko ne ba ko so mu bebie foforo wo Accra eno dia fe no mu bebie enti se eye obi a wo betu akoton eye wholesale any retails nyina so odi wani che classic American stores a o metimi aboa ma ana obu on so a ebia da fe na wo se o ba beton sa nya ma nyina bi enti se bia wo ni sika na bia o pese wo de ma na che odi sika ne ban so a o so betimi aboa no de nya ma na ma na fe a chire no de sika no aba enti ya de number na entudwa wo nya classic American stores anu afre eye 0249 686 988 and now says 0552 79 85 30 wait me after number we now on classic American stores edin komo yo era say enti ya de adwuade no esia nyame yadomo a ukuada ayempaibo omoden aso beba sorry fio na yenyina bompa e na ebnada ebai yesa wo Ghana Man TV so 7 pm pepepe ne atena se 8 ne de abana wie nti ahia ne tie Nyankopon asem program no so yakwasi ada ebai na wotwe 30th November e butu enti for ni kira sorry fio fa number no number ne da TV so fa na edu anu afre e be che ono so aba ba bia wo free ba bia wo ba benya ba bia da am ye program ni nyina bi bia wo ha ba bo akama nti bia mfa ne nche Sokoba Wood Village nyame ya doma ukuada we ni ukuada bia ene kwasi ada be na wotwe na ye nyina nkobra de anim na mnim se Kristo Yesu be nsenche ne edi ama wo ewrade aso mbie nka mo nyina amen amen Abrabo bia ni ho a afuso ne nim nanso se onye odifo bia wabi ohunhum anani abie anda kwankyereka emo abrabo sisi so ba ya witness ne godi ho danse koka kira mansa